Memwa kwaba medidi afia amankwa tamaklo na watchi mu wo health tips so wo Adom TV no ye kasafa hemophilia ho wachire ye niema dwoada na benada na nanso ye nipa yi ade we kura mia kura menteda ye sure so wonteda ada mete yam say na no so ye ne say timi ye sure say ede ya ye wadwene bi we de otimi say obi na ato na du na obi na ye say ye ba behwe metha eno so yesusuo ana ye de bata sa condition ho ntida na ye mo akwaba ye nase na hemophilia no so myth wo ho nkofo wo adwene bi efa ho me pa cho ene se ye nso ena bibia ye nhyeda nim ingina so no ye kan se me de sha anim ye de kan ni se bi mu fu se ye mo nsame awe akra be na ya wo na ye twa obi abe ma hwe enye no nko awo ba wo ko wo ne de bibi wom democrat make say oba na kobo edwaman enti na ye de saade ye nya aka say was spiritual way pe na na ye komala ma na akonfo ho na ye kosofo ho amia de ya kwa akohwehwem ne etoso mienu ene say ebi mu be ka che o ebusuanim say ye yesi ebusuan ye ntwa be ma yo mo ka adekore wom ye nim say ye afem ha de nkofo bi etitru bi wo ha ye ntwa mo twetia eno de ye culture mo bi wo ha o mo be bisema na afo be bisa na o se hwe ye mema ni na ye twa mo be ma pe na o mewu nti ye de ya ka to ye na nanoma ka to se busuan ye nye de ntwa be ma but o mo de asho mo say bi a ye no mi bi e de busuan na so na ye yare no sa afi wate se ne tosu miensa ebi mu gidi se ende ye oba no na akoye boni bi yare esi efi oba ne ho de nti me se me ne awofo ne kasa ye very very careful yes obi do fia onene de be wo papa ne bi okọ because when you say yare ne ye de efi wo nti no enye oba ne se efi no ne de aware jaiba ende obi gigilem ha we yiri we ono na yare ne wonu ja no ne ko ware obi foforo bon se nkra ne ye de egu maame ne so it's a problem ede afi ne edi hobi omo moja no enye de bia na bibi twa omo pe na moja ne ba omo time da ho onye ahwe nipa no be de nya ne anadwo no bo se ne mpa ne su na ye ma moja na efi ne num efi ne hu obetimi asore na ne nsa no ahono ne be bia betimi ahono especially omo de na no edin no omo de omo hia so omo bepra moja ne betimi enwu ne gu ne be bia nti eno na ma nkofu suro se akrehwe nya no ye de na ni moje ndi ade we de ye beye nti pepi no omo de hye beye pan nti ma nkra ni bebre ye mfa omo mba hospital se be enfie beye num ne ye ko somewhere in the Volta region papa no omo ebusue ne we no ware ni nua mema fo ni nyina ewu ena na ye we na nkasa so okowo no ena owuye ne mama ye nsan so ewu be ma ba akopɛ ne kai no de ne ba radio station to no de no nso beti ekro no mutimo no ye nware mema na omo fie ho ye se mema ni nyina omo bewu enti papa no we tu afi kro ni me ne baba ko no kai na akotena bibi enti wo hu se nsem a ye kan ye de hye beyi ni ade no otimi nya nsunsu aso pa enso saa omo nua mema na omo ewu no no mo so wo mama ni bi na eti wo yare no wo se mam wa wo be ma na wo yare no o mama wo be wo omo nyina omo be ye careers because wo ex na wo de be mo yare no wo so ti saa mama ni na omo tetema ho omo na etu afi kro mo because obi anware omo enti no se e be hwehwe saa mama nye so omo so wo omo mama e ma na omo betimi de ide ama omo enti sans nneoma ye ni ngina so a ye de hye na enwan ne mponche na papa no omo atwa no a ye de pepa saa musuo ne fie busuan ni mu no enye sa but yare hemophilia ne ye de wo ye wo kwaya ye fa so ehwe so me mfa nhye wo adwe mu se eye mo nsam yare eye oba ne na akobo edwaman eye case no me bi afie busuan mu na enu ni nti wo de akra ne beto wa na akra na ide na wewu to ho na mo edro ho aye de be mo ena so ye fancy hey na ochuna kan ye ho na ye hwe treatment na entume mo aye me de asede ma endpoint homeopathic clinic na dawoma dwumedi ye de ebro wo fa ne number no na frɛ no na wo so ko check you nipadua no mo hwe se de ekro ochena nkwa hoden wo ho a ebeto so